Sapa. Oh, Sipiano. Anadimu nyame dinaye. Anadia. Oh, Bana. Nasijo. Amalo. Yayina yatsu. Eti ya na na no anadi ya na na no ya na na no so abu so na na dio na ya ti so sa ni ba su mi ho wa na ya ti na ya ti anadio Funny where Ratty, Yeshua wouldn't Tontomo. What did Kunmama? And I do your boy a mass cotton, sorry. We are no come for Yeshua. So would the enemy and I do say couldn't do for. Yet I was say, I want to for Inaka. Amen. Amen. Oka ame kasiapa. Amen. Zamba ko ema Jesus. Hallelujah. Amen. Orofo enne anwumre waye nhira ewo ufie ho. Esanse onyankopon atena nadwam. Na yem papa nso atena onyankopon ena so.
Enkwagye aba ufie ho enedai. Enimonyam aba ufie ho enedai. Ayaresa ebeba ufie ho enedai. Empeja ebeba ufie ho enedai. Esanse nyame akoa enne woni ne ba bedi ahia o Cedar awaso no. Nyame ede na ye nsankyerane pi. Wode na ye anwanwade pi. Obompa ye egu ensuo so ema afoforo ema nipa pi a na ayaresa edi akire. Enne se woni na di ahia me se enhyira ne o. Amen. Me se woni na di ahia enhyira ne o. Amen. Yi wa fidie no emfiri ho. Bia mu kuhu a na frɛ wabusuafo nyina. So mo ntwe ma fidie no na woni nyame nipa ne eba behia. Mensa wo bre pi enti yenkoye papa enchen. Bishop Albert Sackey Kwapong daddy wiase nyina aye krado etie nkwaje asem afiri wo nchen enedai yema wakwa aba asafo mejo so bro amen mamemfa kwenya isuna menchia ahwefo ne etiefo mema obibia jo ma mo hweyen na mo tie yen ewo Sompa FM Sompa Facebook live mo hweyen ewo Cedar Worship Center TikTok mo hweyen ewo YouTube Sompa mema mo nyina jo na menemsa mu nyina mo hoye ye nsoso ye hoye amen sabre die ekosi se no du bebo no Cedar hour na ye de ebrew na sanya onem ne da no Cedar hour ye de bra ahwefo ne tiefo nyina ne se hefa na ye janom nyankopon no ewo na ye base ya na oche nyame asem ye wi ya gira so ne wo abompai na ne gisem ne se enye program aye TV ana radio ana Facebook program keke na ye program nyame tumi ne nyame ahoden edi akire na ayaresa oje fahodie kwahosane adanse adwumasam awaresem nuama ahodo na otumfo nyankopon enam ne dom so oyema afoforo efise baby bia ye nrade Yesu Kristo eduru ya okankwaje sembia no owie ye no onyankopon tumi ne na hoden oje ye adwuma eti wo a wo hweyen na wo tie ye enanwumre no manyi wafidie no emfiro ebia na ne dadi kan a o chia ye ewo space ne so anasa utie wo radio a sabrefa insio esi radio no ho o phone no nchen de o de hwa ye wo TikTok de o de follow ye ewo YouTube anasa Facebook no wo documents bi afaka ho o CV o baby na yare a fan photo to ho o baby na obonofo na fa no mum obonofo no de oseye bi to no so a o hia se nyamede ne saka no na pina na ode won photo to radio iso TV so anasa Facebook YouTube ne phone no nchen a ewie ne yebom paya na rade de ne sa aka won dodo no a edi adanse won so so a wo hwe yen a wo tie yen won so so obedi adanse amen sa bread ya fa phone no na frobi no be so frobi na ka cha ne se Cedar hour team ni nyina abedu na wa ye krado na wa ba no pabre so se nyame be ye nyame enedai se ne ene menum ye ya sore awrade wa ahokeka kronkron so no nyankopon asane ufie ho wa dwumam ho ba bibia wo hweyen ni ba bia wo tie ye bia no nyankopon hyira samre ye ma wache ye ma waha ye ma wajo efise ba bibia wo hwe ye wo tie ba bi wo ho a awia ade ansa ha de ade asa nyankopon hyira samre bia wo sai wo mre odi follow Cedar hour na de wo mu nyina ne se nyame asama ye de braw no ye bi so se adenti na ye bre so ye how no doso sa adenti na ye bre so yare no doso sa adenti na ye bre so ni penti mi nyini nche sani atetefo no nyini cheye na tetefo no onya home edema won kra ero na Cedar hour ye ba yasi yanko tete atempon no yanko fa tete atempon no ba bi okwanpa no wo no na enya home emfama ye kra hallelujah amen na nyankopon na oye adwuma wotete bremu no ya bresoso no nyankopon no onsesa oguso a oye na chuma yes lord na bosome bia ye yinsemfo abaako na eni ahwefo na etiefo akasa ho na wotwe ana bosome asama
ye ye ne ahwefo kasa ho ne se abrabomu akwansidie hindrances of life. If last month na me na wo chesa onyankopon asem awira ho sem ne se nipa ti me bre nipa bre na hwedi ani ebia tutu kwan akotena awomu ebia wo ma edu aje bedu dwan ebia atete wo ma wire mu ahwe suku ahodo ama ene eduru se ka obenya wo bre so aba edi no bibi esi won kwan na nyoma esi nipa kwa bi ye yade ebi ye owuo enese okopie ewo asamado anase okọ emusie ya ohwe dodo na egu ho nyina ye wona ode won bre no akọ asamado a wanya won bre so aba eni na wawu kọ sa bre ohwe nipa pia yade aka won agu foma nipa no bre eduru se obedi ne bre so aba no dietitian kire ne se yade aba wo mojem no ebi ye diabetes ni yade akeka se unim na odi aduane plate ma obekọ asamado eno ena ebeyi bode miensa ade ye twetwem na apem mienu na de amount se eno na dio na udi ma no broso a ubewu baby bia Bridget wo bia mechiachia me ma wajo amen eno de me ka cho nyina ne se obebre wo ho na waye adwuma edrum na nyankopon be hyira wo no na ohawo abeto ene ebisa se na adenti na ohawo ne amane no ye penso ye nana no mu nyini cheye 120 years 100 years bo nana bidia obebe bema obebo eja kwa udin ebebebo ofusa ya udin eja manu din konu mu din ne wana ekeka ho se onyini cheye mame mansa onye 117 na no ho dendende enne mi bisasa atenti na enne yade ne amane boni ni ti ana sen enno ene ahinta sema ye de brahwefo na bebe bia ye duru se abrabo makwanside ye kirekire mu se nioma pi ne si nipa kwan ebusua nipa frimu no etime ye akwanside ye obi hwe obi tie ebusua wa ko frimu no ene wo hawo no wa mande ni nyina obi so hwe ye obi tie ye eya honhoma esori tie nipa ni nipa etu nipa ho kwan yesu made tie nipa ade bechi bia obehu na ye de shenapa gugu kwata na so ye de kusu abobo fom ye yesu made ni niema ene kalabasha hodo anuoma gumu nipa hwan di na ye bo ye de sa anuoma ade bechi amafo dan animu amafo store ho edwa hodo mu amafo tu suman edi wurawura ho eno ne ye ka che sa anuoma ni nyina no ye yetie nipa na esi nipa ekwan ena yaduru so se obi hwe ye obi tie ye da ye so nipa so ni nyina so esi nipa kwan obo haw ni nyina ye da ye awoso da ebu awoso ade bi e wo wabrabo mu bia no ebefro nsa enura me kan da ye awoso ye denden yade bone ebebo na yade no bo wo wanhwe obekon yade no nko ene so me kan da ye awoso wanhwe ye ba bi wakodu abrabo mu bia obesen asan wachi obeba zero obeso da ye na ye yi tinwi nyina fro so my god obeso da ye na osie tu obeso daye na ye de meko na ema wo obeso daye na wo na waye panyin no daye mu no waye akwada Jesus waye akwada baba wa na sa brantie anso baby a wodu panyin fie so sa daye na wo soso bia kire se wanhwe baby a wodu abrabom bia akwanside bi ba abrabo be sandwich obeso daye na uninam wiema unim baby a wonam unim wachira kwan utu kwan unyuru da enye ni nyina ne ye wo daye obeso daye de bia ne samafo ne di nkomo de bia hu samafo kai owu a ka wawu da fi so sha so sa daye no ache e kasa se o hyebre na ye kum no ye pese bibibie wu wa abrabom enti abrabom akwansidie na ebino no obeso daye bia na o hyesuku atade o twere exams untime ntworo obeso daye ofro pepo untime mfro insuo ayiri opeso utwa untime ntwa sa daye na ososo a e kire se
abrabo baby a wakoduru bia no untimi nko wonim biom na obesan wachi enti enne obi se na me oni cars 10 me oni companies ene ni nyina fremensa ne daya ota so o formal place baby a watena pay ho na otena ebo ha o aburuchire na otimi obi man so obeso daya bia wo Ghana wo papa koko mu koko no kura ewu amagalanse fo kura atu asase no omadi asase no nyina asa anso be so dae no na wo do koko na ase no o bo koko ekrese eyekiresan wo be so dae no ba bia mo atena pen ekua kurum asese no mekia akua kurum fo nyina me mamu nyina adwo me mamu adwo sese wakotra nkran asese no kura no onni dwuma bia di wo ho wo be so dae no adroba o na first na owo ho se watu afiri ho unya hwe wo bi oso beso da bia wote ho ebu okura efie na na motimu nyina da na wodam no dan nyina kura bubu aso sese no beso dae no na wote dan no ekasa se eya brabomu akwansidie de wo ko wonchi my god na ba bibia yeduru de eye bone sin ya bresu ya tadi nyoma nyina shabron sam dodo se bronsam onua ba kan toko abekoso owiase ne enkran ne potemo ne kumase ne potemo a ka no be ye den na ntokwa na ka bekoso ka be che Kosovo na bi Kosovo so wo bia me chia no Kosovo so nua ba na da form no ka asema ka be si ewa busuemu ka obawura fio aka se hey we die enya menua be ma no na aye na mo de asem to no so ente body ani pa ye no ema etete ye ni onyankopon entem na ne de ye betoa so akofa dance nra ye kan quotation eye Isaiah chapter 59 verse 1 to 3 ena ye kan ye wie ye no ye kan Jeremiah chapter 5 verse 25 ena no ye kan ye kire se nipa oye bone na nkasa esi kwai na enne de ye kofa adanse aba efise se wo kan Mark chapter 5 verse 18 to 20 na Bible say Yesu sa obi yade na okaso obedi Yesu echi Yesu say there be eni mechi ko wabusuam ko ofie na kodi adanse ekire bushia ni adoya nyankopon aye onyina kokani nyina kire sana Yesu kro ya sa akwatafo du yade Mark chapter 17 verse 11 to 19 obako pe na bedada so se na enkro na aka no ewo he ti Cedar awa eto de ye biela no tum na mafo frɛ edi adanse eto da so adanse esisi wo asoli fie ha no ye bobi kire ema hu se nyame gusu a oye na nwanwa adwuma ne nsenkyere ne se okira eye cancer Cedar worship center ya wade bia na nyame somafo nyame tifo ne team trans okira se eye cancer omo ababo omo nyinya dance ne bi yenko ne ekotie mra na nya ni da so sa afi eyire paso se deya wonsoso obe di dance yenko MCR mechia zuka bema systematic press na ya omo ni omo amaka nyina me mamajo King David mama mu nyina ajo yenko MCR emra na bape na me no wa bompa ya gu nsuo no documents no so sabre yenko na yemra na kuma ene introduce china say ali afọ ntimi ne to support na odi fo ba nto ofa number no ofre ye kire no asọre ne sede sitie nyina yewada ene obepie onyamedifo anim na bishop abra wo ba wanim no ne nsem nyina ne say ne kuna dwuma sai emfie nsia na ne 6 years papa watena fia onya adwuma na amane wuru bi nso asa ba da no so pa enti etoda bi mpa na de obetie na edene papa wasena ne kunu yisuka akase a eye grade se caterpillar enti ono ane de ya ena nsem si ya ene free ne nsa oton ye ti afa ne nneoma nyina mu ayedene enti oba dam ha no a wo behu se nyame ye adwuma danse ekoso no okoka kire ne kunu se eja baby amakọ no wutwe mu tan am no wobekọ because awurade to me wo ho osini kunu so na koma den asemo ka che ne se ma chini bebre ya bompa ye sa amfiensia nyame beti ankoatie nteme nkọ ene wose da bi o ye wa asofo ne ye wa asofo na asofo we dia ye nkọ hallelujah oba so obe convince ni kuna apart from nyame asama ode obe ye nto aye ya de be ma ne be pie dem ha
Bema ne ba ye was what te wo tie nyame asem tie nkyerɛkyerɛ. Ɛhɔ no abɔ n'ani akyerɛ ɔban sɛ ahayɛ. Hallelujah. Maame isi ampa ɔmo san twɛn ma ya wadaduri. Ɔmo ba w'anim de asɛm ne san bɛto w'anim. O ka kyerɛ wɔn sɛ monkɔyɛ sɛ na Awurade bɛyɛ. Maame isi da ɔmo yɛ de o kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ wie no. Ebe 2 hours ahomakye na call esu. Call eba. Adan ya bɛma ne pie bɛn na wɔtwe so no opie okohu wo wura bi ohyia na ɔne ne di nkɔmɔ sɛ na ho te sɛ ɔsɛ menim oda ɔsɛ ɔsɛ di adwuma na ayɔ so na me obi a me yisu caterpillar ne ade me amedia by say free me nsa be siesie me nya adwuma da ɔsɛ mɛboa fa number ma me ɛno ano no onim no na ɛbra wɔ yɛ dawasi ne wie na homakye na nipa no ɛfrɛ no ɔfrɛ na wɔsɛ makɔtɔ caterpillar ni bi ama enti ɛnɛ bra na bɛhwɛ General asampa say what didn't for machine or at the sepemanesa or the yachuma. Oh, ma won se merade. Erade nkwan etimi yesa de no. We ni kire se na ye obonefo no. Eye obonefo ne nsa se obebre maame ni kunu no ase. Efiri se afidie mu amu yusu heavy duties afidie na enye sika keto o. Toza no ne caterpillar no obisa ne bone ade ye friends excavators na enye sika keto o ye turn in dollars a wotimi wo bia ene efri nensa na ka me kire omo de omo nkoya very short time de bia me ka kire o se e ya hwehwe oboafo na nhwe wo yofo se wonya oboafo a nyankopon be fa no so aye bibia ma for 6 years no papa no be piem me ka kire nse ombe di adanse no bi di asem kese bi eto mo so a even omo dwuma na ase ni nyina no bronsam na ni onye dan onyaye wona japade e wo wonsem no satan person san gisa ofo bi so gia japade ni firi wonsem me ka kire nse sa japade no emfiri wonsem ne emfiri wonsem mo kire monko na monko ya ade a me kire mo mo amu fi ho na ye hwe de besie nyame dinkunem nyame dinkunem wa wo hwame a wotie me eto da ya na motu o empire no ye wode adanse ye fa no TV so ye wode ye fa no radio so ene ye wode ye fa no asore dan mo eto da tu anamo oni okrutu anamo nyame aye for 6 years so bi be hu a onim of family background oni baby bi obetam sika pubuo so de koto fidia ne boso so de mawo no e nyame ne ka nipa akoma wa wo hwem nyame beka obi akoma amen nyame beka obi akoma amen nyame ntwe wo hyabere mu aboafo mawo e bompa yese erade ema onukrum sam sifo mo biomu da nipa no so a wanyam mo gidie no onu no hu da Jesus say waboa mo wo yesu demo mfa erade enu monyam nko bebe bia moko bia erade nu mochi afi amen the erade ase Cedar for Christ atomi so me dia dance kakra also ka ba to bekuma ene ka chem timi hwe TV so ena me di echi na me ba ha kwase na ne memo den there is there ba ha papa ka ase enko na e prod efie bikru edi obi anu koton prod in pakro dwane ye se ni pakro dwane dia na wo se eton mi fie e di tuaka no ne mu oden pa ne nyezi anantia bre sister bitia me na de bo no do nimde ku bia ya nantia bre pa nti bedu ara passe ko omuntimi nton fie na msi yo e na me kwam ka che mi kunu se papa me ba ha no na nya gidie wo nti ye mra me kunu se wo mada wa nantia wa bre nti wo manam se ye mra e na odi mechi no ne me bae se ye bae no na papa ma ye kwankyere e ka che papa adwuma sem na o ma ye kwankyere ya kwankyere ni mu a 7 days ni so ye no na o say yes Sompa first service na me fa me kunu phone nti o ka amen no na me so meje so amen me de phone ne to panitin so na call by say akotu amashika 12.5 billion ade a cha me kunu onkofa onim ni do onim ni dimpo na wasem kresa wo mu ni say e che papa no sa ka che ne say
se me kunu di no korama na okwa abroche kwan so obeje bibia se me kunu nsa eno osan fe ne se osan de anwaka asi ship so ba me kunu pe driver na onhwe so ma no tese na mani na enwanwa papa wa wo hwe me a wotie me wo so Awurade ma mfa saa danse na bi shebre mu aboafo no destiny helper Awurade ntwe wo de ma papa de metima ka ne se nyankopo onyu fra dum enkwa dum asori mpanimfo nyina mo mpai bo na mo bo na bi nso asomesumi ne mekuso fidie ne o amen mono ana so ewe ya adwuma ya de hours na editu aka Awurade beye o ka wow onua na oto ka chanse Awurade beye ka chanse mo ma na be mu muda na echache wona fe bon sama Awurade Nyankopon Bishop menua bai se Awurade Nyankopon enhyira na onya okese sama enhyia wanhyia wankasa mrei ka obonefo no edna kwhya asase ase Bishop menua bai ekire se ya sole se de ya sole ya Awurade fa so ehye ne nkom ka kire ne se enema mienu ene ye pese ye de ye no ye bebubu na gudem anase ye beku no enti onye very careful onhwe ne ho ye na oma na nimre emo mpaye enti Bishop enkom hye ba obo mpaye ma na ene okoye okodu fie be ne na wotwe so no ene oye na adwen se oye djuma okoye djuma e wokuru foforo so ti wo pie frifie akọ na okunu ka den se ne de membesa obekọ djuma enti ka tena fie ana o se da bi ese me ko bronya beba enti twa se me ko ene opie enti okoye no wanu ba bia ene okotwa hwe o twa hwe first one ese se ko san ko fie no wan san ko fie no oto aso se obekọ o se twa hwe second one o sole ya o gina ho kakra na ni so te no o sa ye se okọ the third one ene oto hwe a obi na be pie ne so ene o sa de ne ko fie ene okru ka se me ka kire se enko asode ya papa eka no ena wahyase a oye no enti ade cheye ka oyo bi aka bi akọ ene o sa sole bi ko ade cheye de o se ne ho ye okoye enti ba bi okọ no okodu kro no so a okọ di ni dwa no ene okotwa hwe ho eho de wantima ansole enti ofrefie ene o de ka ekofa no no o de ne bae to o de bae no ene obeda fie saa bosome miensa hospital nuro bai ne nsa nifa stroke ate ne nine nifa stroke ate no ontime nante ontime nya hwe wada fie saa bosome nine Bishop okunu ebae eba oni beka kire se de wo ka kire meire no wa ya so den amanaba eti Bishop we de fache ye de di kan na ebo mpa ye na ma ya kwanche na megidi se o ma ya kwanche na ebo mpa ye ma meire betimi asa asole na owuo na obone fon pese okunu no owuo na firi ne so ti Bishop o ma na kwanche ebo mpa ye ma no ema wode koka na ire wode koka na ire no afi na ire na ontimi nante no wahyase nante eti wasa to aso edo na ire no efirifie ede ne behu ema wo bompa ye ka kire ne se mo onya so de ne bio onko ye sa bio na de chense ama ne so ofiri akoye no ade ayade abetra ne so abosome nan ya ontimi mie ne nsam ontimi nso de ontimi nante no akwankyeda wo de ma no mpa ya wo ma no yade no atu ayira enne se watimi aba be kan ye ho a wo gina ha wo de astaka se manya akwa status be Bishop wo se enko emfama the born in seminar Awurade ema wo adanse so na me gina adanse so se obi a wo hwe yen a otie yade born stroke bi a che no Awurade mfa ne sanka no Awurade nsa ne yade wo Yesu dem amen da nyame ase me da Awurade ase papa nyame nhyira wo wonye okese mama nyame nhyira mo wonye makoma so ade ma amen amen Any dear question, Abusua gina ha, wodi adanse ahwe nyame kupon edi animonyam. Bishop Awurade nhyira no onye okese ye maami si omufiri sunwane ena ebaaye na ose ne banie ne babrantie nie abrantie ewie eye secondary school tete form 4 no owie ya ena ohyensa no mase papa ya no munsasa over 20 years nie awrahosem maami si empire boben na onfa ne nkoye wodi hunu pe ofo ben na onfa ne nkone na ase Baby obetie bia no de ne bayinam
baby obetie bia o se akwankyera wodo de wayɛ bi wa boka nti afɛ de wa ka kyerɛ ni nuanom ne sɛ ne bai de ontu ne ho anamo bie wo hu ne sɛ ɛyɛ boapaye ɛna opɛ so hyi sika kwa o se abrante sika 1000 Ghana ba ne nsɛm na ebedu anwumere na ne nyina asa all because of the benom nsa enti ɛyɛ tete ɛsɛm sɛ wo ba na wo benya bie na ɔno so bebre obi na afɛ de ɔno mom na asa ma problem one day on the TV one and the TV ne koto Sompa na otise Cedar hour odifo bi kasa papa ide me kasa yesonko me nkyerɛkyerɛ yesonko oh bom hallelujah was it ote ya no was papa ide mehwehwɛ ba bia wo ofrɛ ya yɛsɛ atwoma koforidia ɛne ɔno so betu anamo no aba counseling day oba ne bayi ba bishop hwene sa wo se maame oba ne ho beto no ni nyina ne se de mɛkyerɛ no obedi so maame se oba koye bosome mienu ni nanka da krokura ni wa ne bayi fansan kana no na so 2 months ni bayi no mansata this is the doing of the Lord when you onyame and Samuel Juma. Yes. Sha ade onyame aye enwanwa bishop nyame shira wo hwame a wotie me bibibie ni ho a asai ebi a ya wo ba ebi so na ye wo kunu ebi a ye wo nua ena obonefo no de nkonua bi ato no so omote ye nka wo Sompa TV omotu anamo ebi enne wo so wo hwame wo TV so tie me wo radio so wo tie asore dem a wo hwame a minim ebi a wo babi wo da fie what baby wo so tu anamo na urade a waje maame ne ne ba no obecho wanom nsam for 20 good years not just singing day obro just say oye ne ho hwe anyeye for 2 months na mo ba na ne nipadua na nti say one maame ne sisters na de na ba e ka kire won say we de nyame aye bebre we Cedar asafo yi mu na nyame guso a oye enti me kire omo ade omoko omuni so pepepepepepe omoko di so no and net for 2 months on fan sankana and sampon also ade bi ayate wa wo hwame a wotie me hwanya me tumi ne nyame ahoɔden ensankyerɛ ne nyankopɔn no ade biara ayate aya pam wo so erade so nyimfiri wo so onyimfiri wo ba no so onyimfiri wo adwuma no so onyimfiri wo awadeɛ no so onyimfiri wo shapre no so wo Yesu demo amen bishop ya mama say ya hwa ne nante akranka edene nanso ne ba ninti no so obedi adanse wo so opeso otonyom tiawa e de hyanyam mama fantuawa no otiase da titi nyami onguyo otiase mewie wawie ya mama si wawie wada nyami ase no no bonsam kese ya bonsam rade nyankopon di oboni nsem no o so be bete wa dance a eso cha dance we Cedar for Christ. Maybe I dance here kese bi ahenya me dren mo nyam. Di ni nya hye. Efiti January babesi April. Menya me menses da. Na me ka say bia na menyem. So me call hospital. Me to so ya e wo mo se me so ya na me ye kese. Me huhuru e na me fun so pie. Ti me hwedin nam se so na me so se me kwa koto test ni bia test ya hwe say bia menyem ana say. Me koto obi nso be test ye menyem. Na am se dey bi me call hospital. So me dey ka confirm no chi. Me call chi my adwuma open so me call ya omo hwe ya omo se bibi aha me na me call magazine clinic e ho na me call hospital so me call hospital no na omo ka se me nkotwa scan mra me call ya nipa na otwa scan ne hwe no se me nkosua na ahonho no patro no ne me nkosua mienu na ahonho no eno nti na ema me nya me menses so waka na me ya mo hye me ena kasa ni na me sister nso wa abrochire
ɔno nso pa wo kɔ hospital yɛse ne deɛ aka tale so nti wontimi ngo nti me kɔ ya doctor ne cancer me yam hye me ɛna ɔka kyerɛ me sɛ wo de me fa nkɔ kyerɛ doctor me de kɔ doctor no doctor na sɛ mo bɛka ne sɛ nkosua na honhono na the ways bi ayɛ ne deɛ bi ana mentimi aho so ɔmo kyerɛ dro ma me sɛ me nkɔtɔ ma me gye dro na adwene bi ba me tim sɛ sɛ me kɔ asɔre Cedar papa timi ye bi wayɛ me nua di ama na obetimi ayɛ me di ama ɔno so ne nua ba ɔno ne kyiri ba ne wei no samra me ka sɛ ɔwɔ UK okodru UK ne kumbe ware no kɔɛ medical doctor buroni fita twa na scan na ɔse na wodea ne yɛ nketenkete ntenya ade a obetimi anya yɛfunu ekosua na ɔtoɔ na wodea ne nkosua na egum no ne nyina yɛ nketenkete enya ade obetimi anya yɛfunu awoba enya ade a obetimi atake seed buroni fita ɛna ɔfrɛ me phone so na me ne bompa e ma na kwankyerɛ me ma o ma me begina mu ma no ɛna make asai wa wo mienu ɛwɔ UK to adanse ne so enti papa honhona na me honhona na me fu pie enti Thursday that was 25th April na me ba ha say me ba ya yewura dem ya na nkofo mienu bi techira ba ko hu me o say na akwa ketekete no anu maduru ahonhona say we de waye na me kam tim so hunim ne ye me enti me ba na mbebo papa amane asema papa ka ya ne say nsi kwoto anka etwade po eni nsuo pe nsuo 7 pe anka etwade 7 eno ka sa me fam afa ye wada ne free ha kodru fi me kodwo nso me se moja na wo masi atonso na me ma hyeme enam se mama me ne bo no se ye mompa ye beba afa die Friday me de makwankyere baaye Friday anwumra afa die moja bi na eyiyi wo masi wo bo won samba ko hye ho akai odi akwankyere ne ka ne nipadua no moja ne eyi bate se moja toa no toa so afi de ade ye yiyia nam se debi mama ene mekwa akohwe se ya ampa se nkosua na twetwe a afi de me free hospital be ne menwra fie kwa nam de ba ha se me koye the same magazine clinic na me koye omokoye me test nsa kotwa ayi ne biem scan ne biem brand ne busam se de just fe do be na anom ye na se wa anye duru anam se ai be kacha ne se me call doctor bi ho enti edro na mde ma me ne de ma no me doctor bi na ma me duru o se na ade na twetwe o ba ko na so pa wo mu no abaya normal so akaba ko ne nso de na first one ye 25 Usual list in the so ni weight no na ye 25 and a second one ne nkosua ne to second one so ye 21 the ye 25 no atwetwe aba beda 6 and the ye 25 no so atwetwe aba beda 2 nto obusam se drobe na me no me na me se me no modrobia enti me gina ha se ya nyame nko na timi ya sa anwa atwuma no me gina na dance so hyese wa ohaw bi da wo so amane bi da wo so me hyese won so jiwayare sa Yesu demo amen na papa de wo ma yanwa ne se afi me no man ka etwade ne mafuna na ye kakraka ne nyina mafuna echi na honhona na ma honhona ne nyina me ka hye Nyankopɔn anim onyam se me sonso ate ama me gina ha no ma me de nyame aso ade papa ene ne ma papa wa ya ma me papa nyame nhyira ene da o papa ya o guso a o ye ma ye nyame nhyira o pa me da wase bebre amen Bishop Awurade nhyira no onye okese ya ma me se o ma dem hada na ote yenka wo TV so na de Awurade ayama ne ti ene odi akira wa bepie dem ha Ose na no brada ote TV ho an no se odifo kese yi nie Cedar hour afa nyame difo se obi biala emfa anointing oil ensi TV ne so na ye mompaye maami so no kwasem oye bi na ofa anointing oil odi si TV ne so wose esichire yade ewo no so maami wo si mfie sei bebre wose esichire yade tene so a onom ho aduro dako otime dwonsom maako be sesei itime dwonso be 30 kura ansa na ade ache maami si na fe toda na ne ho hyehye no afa maami gye ne ho a enye Bishop wase ebra obom pa ye sira so wie ye
ɛna onye agidie nom oil ni bi ɛna odi bi sasra nafu so adofo no mo saa najo no ade abeche maami anyo so ba kumpo ade achi ukuada den ni nyina wose odunso bemprensa na najo odunso ba kope efiri ho okane jonso sha ayate se nchene nyame asane yade diabetes is not too afraid of us. Bishop, dear me, Obia diabetes in your order. The dear dance we are on tears. Oh, was it diabetes? I bet transfer for years. Was it an adjo? Obetinia Soria Jones was and Sana Diachi. A radinam ne domso. Mama can say, Mishra, oh yes, was Sompa TV, Sompa radio, so Obian to be. Yeah, hallelujah, hallelujah. Amen. Yeah, my and some rate. On some of you, wow, share what Facebook, TikTok, but some rate. So what you dance and every day, man and mano. Yes. When a catcher was also then in your minty minion. When a given a casachra was a brabono a pem. My God. Ombane a brabono. Ya dear no. Jesus. When a catcher was any yebu. My God. A Juma Samana. My God. So a Jumana affluenza. Who see cash. Oh. Ya made the destiny helper. Shepherd more. Jesus. Amen. Ya mere quite. Awesome. Yes, Lord. So now what you are dancing? Anything I told them my birthday, so I make catch us. I told that you are namon. Obo, and yet Daku no 2 anamon. Bo 2 anamon no baku, me no, me and son, and 9. Boss or baku pet. We saw 2 anamon. Oko Bible, bo, I would just 2 no. If you shall do me, no one paba, rebiano, bisu kotra besada. For 38 years, Pampaba. I didn't know what Bemu Ebu or try a counseling. A yanopano sia, a could see a weird dumino. The entire I could say a weird dumian and say, a year nipper bano dorso. The person will be bia or baba bia, yet to make sure bibia, war for a children eba. Into a bodumino, no, via and person will be brum. No, or more, sorry, if you're nay and yamp a botre. I should be at you, be actually one dear uncle yet, and no, no, we mobile ya, almost so, or moody dancer no. Once I'm a catcher and say, yeah, what dance a fan radio so, yes, any what dance a fan TV so, yes, any what dance a fan of phone so, any what dance ya, yeah, number 2, your fan a solid fee, yes. Wase wa waye juma bre na waswa ne so akomu bo wase bra ne nchen na obeso ya wo na obema wa home ama okra Matthew chapter 11 verse 28 Jesus enje ya na motuo yes okira cancer beba so saa so na efiade ya eye anopampai bono be koso ope baby akobom paya we mu nyina tu anamo ba cancer be bom pai Emma onya dance aboa pese edede kwan no enwa and a distance is not a barrier senior broni eka no omo amudi dance e bi frɛ chireche na eba yes na maybe opa a watcher or no you bonu apa wo for 12 years ofri America ne buy enu nti no obedi na wo Ghana be hu me chen de okoya okonya ba wonderful adansia omudi obu ofri sunyane obu ofri Accra obu ho soso a ofri takorade bi fri Kumase ne kuro nkitwa ne kuro akese ko ha no mentra ho yes na otra ho a ade ne be si wo hyabere kwan yes Lord enti papa na one na yiri di adansia for 6 years onipa ka wanya sika onu aka setimi atodoza otimi ato caterpillar otimi ato na adru baby say 6 years ejuma na frɛ ne nsa onya bibibi anye sika bia ne nsam
ɛdeɛ ne si ɛno na friend say abrabomo akwansidie ti bibi si wadwuma no kwan ɛno no tu anamo mmerɛ bia ya meka sɛ woyɛ kristo ni wie wasesa firi bɔne ho wie a deɛ na aka ya aka sɛ nyankopɔn ɛbɛhyira wo na botae ti ɔde wo ba asase so no wayɛ nhyirama afoforo wayɛ nhyirama wabusua wayɛ nhyirama ɔman na wotimo wayɛ nhyira so ama kristo asafo waboa nyankopɔn so adwuma ɔkyerɛ nyame yɛ adoma cancer no ɛbɛkɔ so sabre ma mefa numbers nyinaa to obu a ɔpɛ sɛ wofrɛ na ɔne yɛdi nkɔmmɔ numbers na yɛ obu ɔkora na ɔne ɔhaw bi kora yɛ save number no wɔ phone so fa save no Cedar na da hia dam no wafrɛ numbers no yɛ mmiɛnsa meto me boase na ma bobɔ ama ɛyɛ 0557 0557 000 967 967 metimu biom 0557 0557 000 967 number toso mienu yɛ 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chato yɛ 0553 53 89 numbers ne miɛnsa ni nyinaa ofra me ne me team no yɛbɛfa na ye no wadi ko pese no bompa ya ye sane out obetimi afre o pese oba cancelling obetimi afre na bibia onti bibia se a open direction ofra ye be kire no asafo no ewo komase eye atwuma koforudia ebuakwa koforudia off Sunyani road enti shena so papa some radio me no bompa ye egu unsuo so o documents so bibi opese me boso mpaye na me pese me no bom mpaye 1 minute pe kase urade enenumrei metie adanse meso me hia adanse ne bi ne mema Menema Majuma Waresem Mapomodem Kratasem Obi Mansuho Rade Kaime Mama Dancy Mama Dancy Bosumia Edeya Kaime Mama Dancy Wadena Bompa Jesus Christ. Amen, Prince. Amen. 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 One more Facebook, YouTube, TikTok, don't type of amen. Amen. Me bon paye go win show so. Me jinafi de kasiye su shenyan kupo to me. Obi bi o sheyan otie se insuo yi enani Yesu moja. Amen. Enani ayaresa insuo. Amen. Enani nsenkyere ni insuo. Amen. Je odi insuo yi beye biara nyamema wadanse. Amen. Bitumi mbonwuram. Amen. Sa so na documents bia wa page bia. Amen. Fra adanse egu so. Amen. Fra bitumi go documents. Amen. Fra adanse egu so. Amen. Yesu demo. Amen. Amen. Na me shira opi. Sai na osai omre na oditi Cedar hour. Cedar hour eye dwada ekosi fiada na edi dwumadi ebrel. O kire same time Yesu ama ye no behia e wo fiti cases o kina so eye canceling anopa no nsia ko se ewia dumienu o ba fri dumienu nyina wo ha ye behwe
sabre me de wo hye awurade nsa okwa dai nyame ma onna no enye wo de ufi ho odem ho de Yesu moja epete ho half